Sabbath school, the heart of the church. Before we yami wakwa basronko eba die hard shepherds Sabbath school ma by moyi emu enne amama ison sep watuni din say life most important word ebra we aye boy no adwuma ehia pa ana woka ho ase munhya ne so say amama ison sep aye ka enye si abo nipa bi pa say omo bra we na omo ntwe emre ye ni emfam brao eyi won bra wo ba obia enim onyame som bra wo bo na emu adansidie no de ba enti oboa pa eyi wonyame dwuma nkasa ene onyame hyira won sa je ya wo ma ne hye ye papa ye fe ne z wo ye nipa no wo Indonesia na emra wo shia radi Yesu Kristo ka se obemma ni nuanom nyina nipa enso nso ababe kume meda kwafo nyankopo na opo won pa yesa na nyamsem pa bia nyamsem ka bia ekoso bia na woto nsa eflo insran ka twedi ampo nyamse ni nuanom nso no nyina ebe ye SD fo ne hye ne den wo ka se eni obefa eno te se nyame juba edu asiase se oye literature evangelism okwaji SD books na oton na wo de Kenya se me twinipa ebre onyankopon na onam sa kwan no so nya enipa 13 tumiensan so obeye SDA for na covid ne ba ye nti na afedie ontumi enye sa adwuma ne bio enti oye se enye obekọ theology school obekọ akusua ade no aba ba ye sofo na enumu a covid ne koye ena oye ne yire ne mamienu omo hya ase ese still omeye saa adwuma no yie adofo no nyame ma otoa so a na de oye ne se afidie so wokọ efie bi mu a na waka kire won ze minuanom ni SDA ni na maba monte a me ba besra mu se mu ompai ba bisade bia mo mfamra na me mo ho mpaye eba mo no mabisa se hifo ni SDA fo o se SDA fo na di homeda so o mo se di ne homeda so mo nko internet so na mo nko he no mo ko internet so na mo ko he homeda no mo se homeda ene ye da ye de sumo nyankopon no mebisa ne se eye dan ene ye sumo nyankopon wo homeda bo di nkwa na kire se homeda na omo ka no internet se yo nyankopon da no eye no kra na wafa bible na obiebie mu e kire omo die ntia eye onyankopon da waye saa nya nipa enso enhira nka twedi ampo nyame se oso oni fia owo school a kanya mesem de nanso na yire ne mamienu yi egusu eye nyame dwuma no na on de owo gidie se enipa 50 a wanya won e ne list so obo won so mpa ye pese ode won manya nkopon emu 7 na abasu but 43 aka nyina no omo so beba be bosu amana hye onyankopon de anunyam onyame nkae ho wonsiesie onhyira ye adom na humobra ensedenti amen. Amema any adofonom ime nyina ehu akwa aba the bad die hard shepherds yendada Sabbath school adisua ye de brew ewo wokun ano kwata mu nyina disua eda so ne se ye nyini ewo yini nyankopon ayonkofa emu na ye nyini wo yini twede mpunyankopon ayonkofa mu no enya ade eda fom ye wakwansidie ahodo a ewo mu eninti na otwiwe mu adisua no ede amayen se akwansidie ahodo adisua yi etosu du baako na adisua yi ebemaya atiase ne ehunu se emfa ho ene akwansidie ahodo a ewo mu biara no ye betumi enyine yenu twede mpunyankopon ayonkofa no emu ansa na ebiwe adisua mu no ani die mu ye mompae ye mbofo ne ye hene wona ntiase ne nyansa furu ye sese be kan ho na ma ye adisua mu ntiase ewo Yesu di mu amen. Onyame ba onyame dofo onyame deshe kronkron a nani ekun ho
ne me ma wakwa aba soronko eba Die Hard Shepherds Sabbath school ma ba mu yimu na ene ye wodisua etoso du baako watu ne din se akwansidie ahoro enuama ahodo a esi enkwan na se na Bible no eboa yen ema yi disa akwansidie ahodo yi eso yenwura homeda na disua no homeda na disua ne se abayiwa fefefe ebi mfanse ye frɛ no afia na emra o free school abafie no na ye na kono na ye na nigye na opese obehia ne papa na na nsuo so pese eto na so otisi kwan so oba behwehwe ne papa ofie emra otisi kwan so a ne nsuo sha ase se eto na ayere mo yi te na grada etwa emra o dru fie no ne papa epegya na ni hwe ne beye ode sere eba no je no ba fie no se fia de na ama yeyam hyehye ensa ayere mo ni agrada bibia betumi asi na bofra ne de sere ka kire ne papa se daddy sa ayere mo eti light ya wo hu yi eyo nyame na etwa me mfoni o se me nam suom de anigye abehia o ti abofo no wo soro mo hwe mfoni no adofo no homeda na disua ne se ni asorocha hodo a eboy no so wuyi ano te se papa na so wuyi ano te se akwada o te se papa na odi ehu ena ebe ya de na o te se abofra na bibia no se onyame ena eye ena bibi sei ena ye ba be hwe from kwasiada na kwa kopem ifiada no adofo no enti ye de homeda ye disuan eba na wie no yenua Milon Francis odi ebe ko kwasiada ene adwoada disuan no mu eno achi no na ya toa so afri penada kuada ene yawada oma yenye ko me tie yenua Milon Francis kwasiada ayisua no edmayen se life's storms abrabumu ahum ahoro Yesu ene na suafo no ana okọ akura bi a ofre ne se Capernaum na ansa na obedu akura na eho no na wese wotwa ensuo ansa na wotumi adu Capernaum chese ensuo na eja ho eho nom ena na kura ye frɛ ne se Capernaum ewo na Yesu epese wone na suafo no itwa na wɔkyerɛ won adusuan sonku bi a ye na brabo mu aya na etai eba na wonya adusuan sonku bi edi efrem wana no ne Yesu nam no na eba nsuo so ade ade a na wonim nsuo mu eno enti ehwe Peter John ana James ayefe ne Yakubu na saafo we no waye nsuo so adwuma ache enti eba nsuo so nimde ene ho no made a na nkasuafo miensa we die na nka woye expert wo ho na wo experience ewo ensuo eho na bra wa nam ensuo no so ekono ahum anase asorokye eboy na bra asorokye ne eboy no asuafo no eyim ehyehewo ye pese ye hu the science behind adikuya ene se na bia ya ensuo no eda no na abo atwa ho ahia enti se asorokye ne bo a na akopem abo no na san abanachi na aba begu boot ni mu eno ane friend say the antibiotic and anabatic enti nso no ko na aba begu boot ni mu enti biaya na friend say the stem ohoye biaya ne otwi boot no ehonom ena na wote na o control na otwi boot no enti se wo fa boot ni mu a ba bi obehu biaya asumie ewo no anase pillow ewo na eye biaya ne otwi boot no ewo a friend say the stem ehonom ena opesumie dia obehu eno na ne otwi boot no etena so na ode atwi ntebe se ne ana otwi boot no isan ne ana ekoso ne ntino na onu susuru enso pie eba se obehwe ne na ekoso bra pie bae no wasan koye na Yesu wada
wafa sumie no ɛde ne ti ato so a wada na obisa ne sɛ nea ɛkɔ so no ade nhu yana nanso na Yesu ɛpɛ sɛ wonya adusua sonko bi efiri mu ade nti kura ana adusua yi ɛpɛ sɛ ɔmɛn saa adusua ewe ɛtɔ da bi a abrabɔ mu no yesusu sɛ yɛ experience a yɛwɔ no ɛno ɛna bitumi aboa yɛn ama yɛ nkonimdifoɔ asuafoɔ no ɛfa James John ɛna Peter na safoɔ no osusu sɛ wɔwɔ experience ɛwɔ nsuo ho ɛne nti ɛba critical biara na obetumi agye wɔn ho ansa obetumi amuvi ɛde afiri mu nanso na Yesu pɛ sɛ asuafoɔ yi nya nte aseɛ sɛ ɛnyɛ yɛ experience a yɛwɔ ɛna betumi ama yɛ nkonimdifoɔ afei nso asuafoɔ na aka na wɔn ka wɔn a wɔte boat no mu no osusu sɛ asuafoɔ yi na wɔn nam die wɔnim de ɛfa nsuo ho wɔyɛ adwuma wɔ nsuo so akyɛ ɛyi ti sɛ ɛba critical biara na saafo yi ebetumi agye na afiri mu adusua a ɛtɔ so bio nso ne sɛ ɔpɛ sɛ mɛyɛ te aseɛ sɛ wɔn yɛ amfa yɛn ho antu nipa so wodi ne ho atu nipa a wosusu sɛ saa nipa wei deɛ wɔwɔ experience nti mede me ho to wɔn so a saafo yi ebetumi aboa me ama yɛ nkonimdifo a Yesu ɛma wɔn te aseɛ sɛ daabi ntumi mfa wɔn ho antu obiara so da biara da ɛnyɛ saa wobɛdi ebuguo na wobɛkɔ ɔsɛe emu anaasɛ w'anim ebegu ase adusua a ɛsan ɛtɔ so ebio ɛne sɛ bra na Yesu asɔkye ne bɔ ne ya na nyɛ so hu na nso na wahu na wɔyɛ din ɛne na wɔhwɛ na bra wɔbɛkasaeɛ no asɔkye no nyinaa ɛyɛ din to da bi a Yesu ɛhyɛ da yɛ din Nyankopɔn yɛ din ɛwɔ yɛ mpaebɔ mu enti to da bi wɔbɛbɔ mpaeɛ na twede mpo Nyankopɔn antie a anaasɛ wɔnyiw wɔn mpaeɛ ano ma wa ɛnyɛ sɛ wɔntie ɛno na ɛtɔ da bi a yɛka ne sɛ Nyankopɔn antie yɛ mpaebɔ Nyankopɔn sɛ daabi ɛnte saa ɛbrɛ no ɛna ɛnsoyɛ na sɛ ɛbrɛ no so a ɔno twede mpo Nyankopɔn mpaeɛ no obɛyi ano ɛde ama wo ɛtɔ da bi a ɔpɛ sɛ wɔyɛ din na yɛhu no yɛ noma bi a yɛtumi ɛyɛ noma nketenkete bi a yɛtumi ɛyɛ nti yesusu sɛ experience a yɛwɔ ana aboa yɛn ama yɛtumi ayɛ saa de korɔ no nti ɛba ne saa yɛmfa anunyam hyɛ ɛmma twede mpo Nyankopɔn nanso adusua ne sɛ ne tie biara no ɛwɔ sɛ yɛde anunyam hyɛ ɛmma yɛ Nyankopɔn Nyankopɔn adusua ɛtwa toɔ ɛwɔ ho ne sɛ Nyankopɔn ɛyɛ nokwafoɔ ɛmfa ho ɛne ne etie biara Onyankopɔn ɛbɛhyɛ ne ho animuonyam ɛwɔ w'abrabɔ mu ɛte sɛ Peter bra na Peter ɛda ifiase na ne da so nyinaa sa ɔhwɛ n'anim n'akyi baabi bi ɔbɛhwɛ biara na ne da so nyinaa sa na wɔkyi Peter kɔto ifiase na ade bɛkye ama yɛku Peter Nyankopɔn ankasa Nyankopɔn yɛ din osi sɛ na afei deɛ last minute ade bɛkye anadwo ahomakye na aka few hours bi na afei yɛbɛbie pon ne yɛyi Peter ne yɛkɔkɔtwa ne ti no ɛhɔnom ana twede mpo Nyankopɔn ɛhyɛ ne ho animuonyam na ɔgye Peter to de bi Nyankopɔn ɛyɛ din kosi biara a anidasoɔ nyinaa asa ne yesusu sɛ anidasoɔ biara ɛnni hɔ bie no ɛhɔnom ana twede mpo Nyankopɔn ɛhyɛ ne ho animuonyam nim ɔyɛ nkomadanfo bi a na ne phone asɛe a ɔpɛ sɛ phone no ɔyɛ ɔno ankasa tutu phone no ɛkeka no masi ani sɛ ɔbɛyɛ phone nanso ɔyɛɛ no anyɛ yi na yɛkyerɛ no sɛ ɔmfa nkɔma obi a ɔyɛ expert na obetumi ayɛ de ama no na ɔsere sɛ dabi ɔno no paa watumi ayɛ na phone na anyɛ yi ne deɛ wɔnsusu sɛ obi biara ebetumi ayɛ ɔgye ne ho di sɛ ɔnakyi no ansa na adwene no a ɛda ne tirim no biara ɛnni asase so a ɛwɔ ne tirim ebio nanso Nyankopɔn sɛ daabi wɔn ne yɛngye yɛn ho ani saa ɛfiri sɛ yɛde yɛn ho ɛto yɛn ankasa yɛn ho so a ɛbɛdi yɛn hwammɔ ɔno twede mpo Nyankopɔn ɛne yɛ expert ɛwɔ biribiara mu ɛno nti ɛtɔ da bi a ahokyerɛ no amanneɛ no yɛnyaa mu ɛma no na ɔbɛhyɛ ne ho animuonyam wɔn ne yɛn nsusu sɛ experience a yɛwɔ no yɛbɛtumi ayɛ nkonimdifoɔ ɛwɔ mu ɛno nti ɛwɔ sɛ biribiara no wogyae ɛde ma twede mpo Nyankopɔn
yɛkɔ ɛyɛ adwada ɛdeɛ no nso a wɔse be made well wo ho nyɛ den bra Yesu ɛne asuafoɔ no wɔsua adesua sonko afa nsuo no ɛso no awɔde a esi ɛwɔ nsuo no ɛso no ɛwɔ bra wɔkɔ Capernaum wɔsua wie na dwumu no nyinaa prempren deɛ waba aba bedru Capernaum a wɔsi afi wɔn boat mu a ɔnante ɛkɔ na bra ɔkɔ na wɔasɛm ne sɛ bra na wɔwɔ nsuo no so no na yɛ anadwo na ade asante sɛ ka baawu a na nka obewu a obia ntumi enye wɔn na light bia eni hɔ no ma na ebetumi ɛde agye wɔn na bra obedu Capernaum no na Capernaumfoɔ no ate ɔna wo nkurekure na asem nyinaa ate na wo nyinaa atu abakuro ne mu sɛ wɔba aba bɛhwɛ wɔn agye nkwapa no wɔba aba bɛhyia no ate sɛ Yesu ɛba kuro mu wɔ anopa no enti safoɔ nipa nyinaa twembae ebegyina kwan no ɛtwɛn agye nkwapa no sɛ agye nkwapa no ebepuo na bra agye nkwapa no ɛne n'asuafoɔ no ɛnam kwan so a wɔkɔ no ɛhɔnom ɛna saa dɔm wei mu ɛna owura bi nso ɛwɔ wɔn mu a owura yɛ na ɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Jairus owura Jairus na ne baba nso ɛyale a na ɔyɛ awuo na bra Yesu hu no Yesu ka kyerɛ no sɛ owura kɔ na ɔba no ho ayɛ de ɔba no ho atɔ no anokwasɛm ne sɛ bra owura no kodu fie no ɛko a Kristo kasa ayɛ no saa bere na ana ne ba no ɛho ɛtɔ no hallelujah nyamema we na ensi hɔ no mu a ɔbaa bi nso a adesua no de ma yɛn sɛ na mogya atu no mfinhyia 12 years ɔbaa wei efiri bere a yadeɛ no ɛbɔɔ no Bible sɛ nsika na wonya nyinaa na ɔde kwa ayaresabea ɛkɔ doctors ahodoɔ hɔ sɛ obenya ayaresa nanso wɔkyinkyinkyin ya ne sika nyinaa wɔsɛe sɛ ɔde pɛ ayaresa nanso wɔanya ayaresa esi sɛ mpo ɛno akyiri na ne yadeɛ no ɛnyina na ɛyɛ kɛse bra wɔn nso te sɛ agyenkɔpa no nso ɛba Capernaum no wɔn nso antena nanso bra wɔn a wɔn ho ɔden ɛsɔre sɛ wɔkɔ akɔhyia agyenkɔpa no wɔsɔre anopa ahomakye ɛkɔ no ana wɔn nso ɛsɔre yie wɔse ɛwɔ sɛ wɔn nso ɛkɔ na wɔn nso hu agyenkɔpa no ebie na obai a mogya atu no bra Yesu ɛba a ɛwɔ hu no na ogyina akyi ana hu sɛ agyenkɔpa no ɛkɔ ɛno anso no hɔ a ka sɛ saa deɛ wɔ sɛ metwe ɛbɛn Yesu na ɔtwempin Yesu ewurawura nipadɔm ne mu na ne ho pɔn ɛsɛ mogya atu no nti no ama ne ho pɔn na nipa ɛteatea no na ebi pia no nanso wampaba kusi sɛ ewurawura nipa ne mu a na bere ɔkɔto Yesu no wanya Yesu mpo ɛne no ani nkɔmɔ nanso adwene ba ntim ne sɛ wɔsɔ Yesu atade ne mu a ne ho ɛbɛtɔ no hallelujah ɛne nti bere a ɔsɔ Yesu atade mu pɛ yadeɛ no mogya na ɛtu no Bible sɛ ɛtu etwae na ne yadeɛ no efiri no so prɛko pɛ ana agyenkɔpa no kaa sɛ obi ɛde ne ho aka no suafoɔ ne sɛ ewura nipadɔm yi deɛ obi de ne ho aka ho sɛn nhu bia yɛ wɔnam na ana sana ɔmadwen ɛba so ɔmɔmɔ ho sɛ ɔbaa no ɛna ɔka no ho asɛm nyamema ɔbaa no adesua no ɛde ma yɛn sɛ ɛnyɛ so a wɔsɔ Yesu atade no mu ɛne ma ne nya nkwagye na mmom gyidi a na ɛtae akyire gyidi a ɔbaa no nyaeɛ sɛ so ɔsɔ Yesu atade no mu a ɛbɛma no anya ayaresa afei adesua no toa so de ma yɛn sɛ Yesu atade a na ɛhyɛ no ɛnyɛ num na natumi sonko bi ɛwɔ mu a ɛma no nya ayaresa na mmom ɛyɛ ɔbaa no gyidie ɛne anamontu a ɔtuiɛ ɛne nsiyi a wɔsi ntimpɔ bɔ ntimpɔ sɛ ɛwɔ sɛ mehu agyenkɔpa no so na tade mu na menya ayaresa no saa gyidie wei ɛne ma a ɔbaa wei ɛnya ayaresa na mema adesua no ɛtoa so de ama yɛn sɛ na nkɔbaa no ebitumi atena ne fie obitumi ada ne yade mpa so akasa makyini a mabrɛ ɛno nti ma me na fie na Yesu ba a wɔn abɛsa me yade
Ọbaa no antena faako. Ni yawe ni nyina akyi no, ɔsɔre. Bra ahoɔdenfoɔ ɛkɔ. Ɔno so de ne yareɛ no etu ka sɔre ahomakye ni bi sɛ ɔkɔ na ɔkohu agye papa no. Gidi a ɔbaa we enyaeɛ no, ɛno ɛna mani nya arabasa. Ɛtɔ da bi a twɛdɛ mpo Nyankopɔn pɛ sɛ yɛba ne nkyɛn. Yɛba ne nkyɛn a yɛn hawa yɛwɔ yɛn so no ɔbɛgye yɛn na ɔbɛsua yɛn. Ɛyi nti wɔ sɛ mo a moato mo ne so nyinaa abrɛ no mommra me nkyɛn na mesua mo na mo nya ɔhome. Ɛyi nti nyame ma yɛn a yɛasoa yɛn no soa abrɛ no Kristo Yesu ɛfrɛ yɛn sɛ yɛmmra na ɔbɛma yɛn nya ɔhome. Sɛ wosusu sɛ ɔhaw a ɛso no wabrɛ wakyinia wonya no yie. Wabɔ ho mpaeɛ a wayɛ ho bibiara wonya ho yie ano yie a Yesu Kristo sɛ bra me nkyɛn. Sɛ wosusu sɛ ɔnɔɔma no a ɛso no ɔhaw a ɛkura mu ɔhaw a wowɔ mu no wosusu sɛ ɛsonse no ɛmu ɔdu a na wontumi nsoa a Kristo Yesu sɛ bra na ɔbɛsoa wo na ɔbɛgye wo. Ɛno nti ɛtɔ da bi a yɛnhyɛ da nsi etimpɔ yɛmmɔ etimpɔ na yɛne twɛdɛ mpo Nyankopɔn ɛni nkɔmmɔ. Ɛtɔ da bi a yɛntumi kɔ asɔre dɛm na yɛnkɔbɔ mpaeɛ ɛne Nyankopɔn. Yɛnko a yɛnkɔ ne nkɔbɔ mpaeɛ ɛne Nyankopɔn ntam no ɛwɔ sɛ dubere bi a yɛtumi si entimpɔ na yɛhyɛ da ɛne twɛdɛ mpo Nyankopɔn ɛdi nkɔmmɔ. Mede adesua no wesiara deɛ no ɛne adwara deɛ no ɛbɛsi yɛse yɛbɛ na yɛma enua anse Mr. David aba abetua adesua no so. Meda mo ase. Yɛda yɛnua Melon Francis ase sɛ ama yɛn kwesiada ene adwada no adesua no ene moma yɛn wura ɛna ɛtoɔtoa soɔ no emu. Ɛbrɛ na adesua no si Job ayo obi a ɛnyɛ sɛ n'ahodie nyinaa no wɔhwereyɛ na ne mma nso wɔhweree wɔn. Sɛ ka nneɛma a ɔnam asase so de sika pɛ yi deɛ a fine. Now what about baby a wanyi aduru na ne yere agyae no na ne mma nso awu. Ɔbɛware dabɛn wabɛwo dabɛn. Ɔhaw ahodoɔ etimi ɛto yɛn no. Te sɛ Naomi ne kunu awu. Ne mamɛma ɛkɔ. Ɛdeɛn we ne yɛka setbacks yɛka akwansidie nneɛma sɛ ne yɛka ne sɛ esi akwan tumi ma wo dome wo Nyankopɔn. Nanso adesua ne ɛse ne nyinaa mu no Job wanyɛ bɔne. Job chapter 1 verse 22. Ne namfoɔ mmiɛnsa baa ne nkyɛn bɛka sɛ Job ɔmo hu Job no Bible say ɔmo hu Job no ɔmo expect sɛ saa na ne yɛ sɛ ɔmo hu Job. Ɔmo sɛ asɛm to Job but ɔmo baeɛ no ɔmo yɛ mu hye wɔn ɛwɔ sɛ na Job ayɛ no na ɔmo tu ne fo sɛ sɛdeɛ wɔtee no nipa bɔnefoɔ ɛna ɛyɛ sɛ ɛyɛ te sɛ edi Job ayɛ bɔne bi oyi nipa bɔne ne ebetumi ba sɛ ne sika a wonya kora na hodi a no wɔ ne bɛka sɛ wɔfa kwan bɔne so ne nyaayɛ ɔkasai ɛma ɔkasa tia atwe yi ampɔ Nyankopɔn ɛwɔ wɔn afutuo a no ɔde ma Job no emu. Person will come say, surely such are the dwellings of the wicked, and this is the place of him who does not know God. One I won't name Nyankopɔn and a near way at two. Ebi na ya na two ye. Who I won't name Nyame pa na same way at two. Sana Job number way na all come. There's Job here and say, but he knows the way I take. When he has tried me, I shall come forth as gold. We see, Onyankopɔn ni mekwan ahodo a me fa nyina na ɔno na ɛsɔ me hwɛ. Enso se me firi mu fia. Me yɛ ti sɛ sika kɔkɔɔ bepoɔ ɛbɛyɛ ɛden pa. Na adesua ne sa to ase sɛ deɛ na ne namfoɔ ne ka nyina Job na ɔmo ɔnte deɛ ne namfoɔ ne ɛka na se. Ase na yɛ no wanwa sɛ ne namfoɔ ne ka saa one tia se mpo no ɛkyerɛ gidi a no wo Onyankopɔn mu sɛ deɛ mo ka nyina agye sɛ monye agidifo na okuta ne mudie mu a wa mmɔ ne nyame soboɔ na wa nnome ne nyame. Me nuanom asɛm a wɔsan kan bi wa ɔse momyɛ hyɛ ne nso ɔhaw ne amane to yɛn a ɛyɛ
Naked I came from my mother's womb. At the gem na me free me na yemu baye. At the gem and I'm a sign ako. Radin at the maye, ne radin efa, in shranka, trade yampon yankopon, edi. Job, na oji trade yampon yankopon, edi. Now, what kind teachers edition na Job Casimia na ede ne mwa. See, Job say, you be biara na betimi amasem we atomie e trade yampon yankopon kuto. Ena ama ho kwan na abasa no gidi se tumi biara ni onyame maso nkunim agi trade ampo na owo nyankopon mu gidie mpo a kire se ohaw kra na ato na onyame na ama no ho kwan na bonsam ni ni so tumi wei ene agidifo enkomodie se ohaw ne amane etowa school na nkrofo sign wo ho ekọ ka se onyankopon ne nim de enti aba ne saa na ekwan na ni nya biewie a onyame de wo be sign wo nyina sa kwantuo bi na wo pese wonya mu fa ho di a onyame na nim de enti a aba ne saa emre ne so a twedi ampo onyame oye ema ne ye fe edodo kwada na disuane say the road to Emmaus erade Yesu Kristo ena o kasa kire edipa bi a oye disappointed setback ba kunso a ewo ha eye disappointment mumien kan akwansidie ahodo ayesua no kwasiada no akwansidie a ye bossu eye asuafo a Yesu Kristo ada enti etoda empaibo enyi anu a emma ye nyina se Yesu ada nyina etoda eye akwansidie maye so disuane say Yesu sorry a eye ejuada na ne say oyarefo a na oni bie no yemabroni nanso odi gidie tu anamo no onyame so nti ye na ye yarefo na akwansidie ba akono no so onyame ye ebrada ne si Job enamfo nyina yini maye oyere no yini maye ewo tutu no akwansidie ahodo bi no so onyame eye maye na ye rewu kuada no so a eye disappointment wona wani da so bi afrim Emmaus kwan so ana suafo bi din komo wo se Yesu Kristo suafo dumienu no achi no ne woni pa no mu din achi ankasa bebre ano mu nim bia ekoso nyina na o mate Yesu Kristo kyerɛkyerɛ ahodo nyina na o mani da ne so na enu mu bi na Yesu Kristo ba akọ ena na danfo na Cleopas na danfo a na wona mu din komo se enjifo se do wura Jerusalem obia baje no so ni nim so ba ba je free rantam funsem Passover edano ne me course the semeni se ye yi no ma ye no se asenya no so no wuye emeya ye kasai no ye see ye call na no so no the body ni ho ando mo se oyi ni paso ko se motie na onani da so eno no se betua ye bibi sonko ama wo prekope Bible say Yesu Kristo nante wo wontem na ofra wonani se de be ya onhu oneku anu wo ye adamo ma nye se na wonani afra o but omo anhu oneku ni se ye Yesu at that point na emra oni wo mo edi enkomo no o shaase se o kire wo na asemo say all foolish men and slow of heart to believe in all that the prophet has spoken. Was it not necessary for the Christ to suffer these things and to enter into his glory? Then beginning with Moses and with the prophets, he explained to them the things concerning himself. Oshasiya said, O chire won yema e family Isaiah no from Moses penso ebenina na o chire wona ma wo bo wotiri kwa na ni ba wo ho so no ka chire o se ono ni Isaiah no obu sampa ono ni Isaiah no it is a point a wo chire wona wo kasa chire wona wona won trust se ono won didi no pega ni nsa se o kasa obu se oyiwo wura no na Bible say wodi mirika fu kwosua for the nche edisa na eme ya ti ase se toda ye mu bi wo ha ye bamu abu nyina ne se ye gifo ye Messiah no ye papa bi ye wura bi eni ho nanso emra ye betani to already Yesu Kristo ni na asem o kan ho asem kire won from Moses ever nyina no hu se ampa
desire no e bibi ti no wu ye na osore ye ni anom ne adofo no asem obusa wa say why are you troubled and why do doubts arise in your heart adan na mama moye mo hihye mo na say anya ni ewo mo akomam Yesu Kristo asem enei say etoda eya na mo wure ye fi say Yesu Kristo enam ye mfimfin ti say siafo na odam emayos paso wona ni daso na asan no nim say wona ni daso na ewo won mfimfin a wona won enam me nuanom etoda ya na enim kra edwini si enim dodo chen nyame ebize no mo ka kire Yesu Kristo na mo mfimfin ne say adan nkwa no ho a wo saa ekroyi mu ana ana me nuanom ne adofo no etoda ya na yepesi ebusa Yesu Kristo nse bi say edu nim de ye komu ana ase ye nim nyansam po chen Yesu bara di siane say ente sa de biarada ye nim de anto ojefo no de biarada onim de nti a abadesa ye nkan ye na no entu na ya wadana di siam ye de bana wiye ya wadana di siade kan me e betimi obia ko kan ya wadana di siano de say e Mame White in the early writings, so the book early writings that the visions are hold on. So I didn't know who ye ni na the whole thing may be ni na ewo na it may be no that whole na those are no getting say me how I do I come na kaminya Yesu a catch you na preocupe of for be bad chain ewo so what that whole side say me fa ko Yesu chain na preocupe ko say steps go for yourself. Share a sort of one have baby and yes, you should be breed up an atia. There's a true sort of you now. The pan on square who use and said, dear, the Hosifa a year no, na Yesu Christo a sorry, na all casa a thread as a fear not, Rena, well, so. So no what's what they don't want to tell to me being a word drew and tell more sad. I used to say, who's through any anomaly at the full Edom. Yesu Christo in it. If I only said, oh, how dear Maniana Abayan Subia. See, I see you who is here. Yesu Christo, and what they say, they dream a hope here, and die so can a reticence betray. The Bible is here more courage to say betray. In him now, some more courage to say betray. Say the back and so make life setbacks. You need to focus on Jesus. And it's a tough body say, and found how near Mania do a better in a coincidence. Na enkene awurade Yesu Kristo ebe nyina ya moabo ya ho nkakra but modern so unya subscribe to your channel no a be subscribe na obe share link no so ma nua bia wonnim no no so na wotwe bia de addition betum a nsa betumi aka no nyame hira wa hira ye nyina ya bom ye ho adwe until next week same time die hard ebe sane the additional bound change no nyankopon ho entra yakra